onua mama ma wache ema wo akwaba femra emergency Ghana TV so na sa woni obati anaso woni bemati na wo bone ntina na edi abefo enye bida emfa saadwe ne krampo nhye wutirim ono wo yire anaso obi biara emfa saadwe no enhye wutirim da na ye abari wo bi su nka na rewo sem wa ha ne kasa no enye bu nyina atwe se bebe bi atwe sika wo ne so pese oditwa no nkunu oditwa no kodo so che se Ese adwinfi aba bema ne tirimpa na obi ekranfo de anso ho ama ne yire kranso mpo asan ye enyema bone so asan de attach adefo yenkonko tiemfi o mankasa omanumu eni omunkura mo ye de omo bone ye de embra ne banso a mosumfo mesa kire ma adwini ewa akire yenkonko hwe video ne ye de embra ba che no okay ba wo ba hayi krachi ya woti hwei wono na ade ne ba ha akwasi David ni kwasi David ni wono na woton wa be emeno aduasa de ma no no ono nie good dien pa titri ene hia wo penti a e ma de kwasi David ba ha ka ote yi ontibi ba ko epacho de hia me pa ne se na no kuro na meti so no wo ma tumi afiri kuro no one na yire ne ma obapa mu eka obapa family ono ane papa ketuwa ne family kan ho ye ne me ame bla peni o mata ata am go se ni je ne ayidie me nibi ana me di free kulu no ma kosre obi sisen akotene mbe kwansini mienu ne fa na kwansini mienu o ma free baby a omutu me no asa to am o se akuru no so na eho no ye ofen so asase so me free wa akọ bale eno ye nwabeja se asase so o ma firi ofen so asase so asan to amikuro num ene e bulo ne mpaboa ne manketua bulu me bla yi tata me timetwe se kan ba me so anadwo bele wa kwa me bla pani ho ba betre timi yo wura me fie ankasa dua me timu timi ba be ka kire me so wo chi mi ko tun mu no nyam na me na mepa ne chewo ene obeyi mi ntisa anke me hu na ne ba ne pe ene obechi am nya ne ba ne pe ne obechi am ya ene nke em na mitia ne ba ne na aso a ko mfa me ho nche me da wo firi ho no yes ade mi na ne ma mi nsa ato aso aba ene ekuro num de mi ni ahoto o kan ne nra enti die ne hia wo me pa cho de hia mi se sisi anadwo bele mi sa ate ho bele ne ba na mi ni ho me ko afu na me ba na ne ba wura mi ba ma bebu me ba ba ya ketua be 10 years akola ama na no epie moja timbebu sa na ye bla yi ba de ode mpabo aboro me na ana afiri ayasu awura baby a meton ade na bebo akora bla mi ni ho tina mi no ade chi anopa na nkura no besini ko sku ana adwo bla nkura ni duru ho no wo se boni sama mo sanse mi ntimi mie ma no nkasa me bie ma me pa cho de mba ha ne se wasa tata mi se kuro no mu de o ma mi ntenje se mi ni ba bi te obesa tu afiri bo akwa o se kuro na nkasa de o ma mi ntina mu anka ntimi kura mi o ma won ntena hen wa hen kwa ho watu afiri ayasu ho ababo ahenkwa eno wasan to abo ahenkwa se eho nso o ma won ntena o ma me ntena obetu me o ma mani nka se wa nkumi a o nkuma abo wiase da no kole se anadwo bele no enene na awotwe anadwo bele be around be 10 o'clock time ena me fa form ne me ma no ko mi sister ho ti enene bosumi ne na anse mi sa ba me bela ho me be do the same thing na tata na enti one or tata baby a wote no wa free ho wa betina baby foforo a eno so still or da so tata enti wonya wa tata ye eno ye baako edi ebie bono na poso eno ye wo ni ma be na wo munu ye no 5 years no me peso ye ho akonta na odi misika ma me enfie numu a abeno onumu nu ye no onye ho akontamfa ho sika ma me pa cha ebie mu ho bi o me pa cha bie ni ho bi afi wasan abomidua bla ya abomidua ni ila abomibi o ma san abomi be yinsu dua ti enu so mu san na ni medua bre ya bodua me pa cha ne yira bodua ne yira san abo be yinsu dua me pa cha enti wono na ni mudua me pa cha wasem no nie wasem nie me pa cha masem okay arofo asem we na enra na mitie na me ka se makoma ya tia tomyem kire se enra sene na mitie asem no na abaya no kana asem no
na asɛm no obi a wotie biaa bi ɛgya Peter Kro ba bɛyɛ ni talk show ka sɛ ɔno nso na koma nso yɛ ate atɔ ne yam saa ɛno afidie so me ka sɛ nka owura no wɔ manim ha te sɛ ne wɔwɔ ha yi ɛna awura no kasa nka blows bi a mɛyɛ no paa no kyerɛ sɛ na awura no asɛm no na ɛya nɛnɛ abaya no ka kyerɛ no asɛ owura no se asɛm no koraa kɔ police station ankɔhwee na FM ɛna ɔde kɔ enti wɔ ma ɛnɛ krakye ne tea krakye no ɔtea Akwasi David ɔtea na ɔba adeɛ bebu saa awura yi asɛm bi twa ato ɛno ɛkɔ spaki biribi a nra metika mu a na mekɔ nyinaa no na sounde ɛwɔ mitirim sɛ if I not get nobody should take bia bemu ana sɛ me ma nya enzesu obi anya ebi na ye ma akwa ne kohwie ase digu ge nanim no o se ge ne so mpani bio enti sɛ nye ono na beto akoso a ne ge no wawe na enzese be ma bia awe ge no ntie ne yete sa de obema ne ho aye tan ukuhwie acid edigu ge de so eye bi na ekoso yi sɛ ne mempɛsɛ mani be huntie ne efiri area kora me wa na abaya siso ma me bio enra papa ibusa wasɛm bi sɛ krachi wi woni na twempanada me pa chana no woni na twempanada no aware me pa cho no nwale no nware etu di nkan ne twen ansan wo be ware me pa chana no una uja na on ni jawo me pa cho me na me jaye na wuntumi bio ana oye obibi na ma ujaye me pa cho de o ni say ene bla it na ba ya ntena nkwa akiri na me hu se me bla pani enso ni onu aketewa onu ni nua ba etwempena ti na wo se me mi jai ene ma ujaye na ujaye na hye na ana me pa cho ndie nyame ni kwese enye bete na me mai kula ntafo me mai na me wo mo obehia me wo fen so na me koye kula na so fa me ni moto ti e ko ni edidi ntafo ho nkomo asem o ka kire me ni sese me pa de se ma anwale na o ma me ho ntomi wo wiase etimi ye ma adwen se no oboa e ya agudie enu wodie before ansa ne sa ansem we se be page aba etini yiri otu enim otimi ka ye me se amankwa ama me ho kwan ma me wale wa enka yi o kenye no kwa se me wale imeli na anu iko omoto a me bo ahenkwa anajo ne ne yiri bai wo de beto me ho oboa ahenkwa akuro duenu se me didi na tem onu omu di ma tem so obi adi me ne me ba ana me ka se me de me so won fa so che wonu anani abo no anu wo se nani abo ne no odidi me no eti se me wadi me se me ma begina ho kasa ansem ne dia eni emehu wiase ani so pa fa me ho nche me da so wankumi abo ti asem amika wa kansa akọ me bla ho na anu ye o san to me ho no threaten o ka me se police station kura akọ anko si hwem ti se ha no ya na anu kwasi de ye na wo twekola mai de bia wo tokoso kanti de menim no uhunu ne se eye jaya woni ni jaye no eno so hwere eno wo to wo mprimprin ya na de mebusa wi what ase me pa cho me ti ase memra biem should I increase the volume for you uhunu ne se jaya wu jaye no eno na ahye no ama ni broken heart intimane ede ho yawo yawo de ho yawo me pa cho me hu ni sa mom na me hu ni sa emom na enso so efa kwan wo fa so one ne yire ntata me ne ma ne tata me no me dwe ho amenti asa ne se wonu oba akola ate ne se montem ate a se wontimi nya ne de ni kwan se wo ye no ena me ni woni ba sa ben skwa na me hu da me ya ba ya kete na so ya ba ma etu aba walu mi sha wiri ni na temoda mi sha wiri mpem na kuti ada na ade nti na wo senke basa ono so asementi asi okay atiefo na Akwasi David enso ewo asembe ba da bi court adakem Akwasi akwa na fidie no obetumi do nsa kra aguso o target na ene microphone no ya fra wa Akwasi David mpacha na mpacha oye kusase de mpacha mi kusase mpa ote ayesu mpacha mi ayesu ye be ofeso adwuma be na ayo me ye kuya adwuma ya
kuya juma utwa abe de mpɛ bi da menim abe serious yɛ no kora wakɔtɔ abe fi awura yi hɔ sɛ wode betwa nsa pɛ number 1 ɛda mpakyɛw o mam kwan dia metima akyirem okay kwa du a papa yi ɛde bɔ wo wɔ nsɛm awura yi bɛka yɛ no ho no wo adentina wo tete obi basa ada ayɛ sukuro no ɛne bo ahenkwa yɛ ɔdea ɛna wo yɛ awura yi saa de na na nana we de medawase so ama makwanya metia wa tiefo nyina ne asante mayura ɛna ofenso ɛna wo ma mu tie dwumadie nyina ne kuro yi muslim fo nyina metia wo mu nyina na yedi kan ye frame David dodo na frame David nyame na ewiase de no kura da ho no wa anka nho ano da ana asem so ameka ne no mintwa nkontompo da biara da ekopem se ewiase ebese wo ye nipa na wo wiase a kanokore na nyankopon so ayere aboa brasam ne so unchire bu ne sai eni se asem no emuwa bebrebe enti kwa du ya papa nde ball no yu ho ano ha mpache de minim ni se emre kakra bi na me wo ho mo ayesu me de ni bia nikanika ne emo ayen kakra obi timi koto bi ba na maso maye na msemanye kakra ye de abɔ me ho enti mo na makonta wa film kura wo konya accident wo nkinka su ana film ana o frame ka kire me se woni abrofo na ye adwuma na opɛ ensa number 1 ama wo maye abe no ede ye drink nti menya bia manana na mso akonta abe ho adwuma de miminim ye na wonya sika na nka ye to abe ne nkasa ede mawo enu ade mawo de a ene de nka wetima ye adwuma de a we de opɛ no na apart from so obi beti na mo wan pa de amaw de unya no se ya mimbisa se minya bia tibo wo ma na mini aba ko so won su firim ana ge ka se oton na be na opiska kakra ye de amande ba aku school nti oton na be na me frema akonta na ka chen so abe no manya bi sister no se oton nti mamska na mintu aka me no nyina na kwa afu mo na wo ko kan me na ko na sisua na nsuto ana wo ka kire me se emme no kan bi ema me tutu ana emme no ekosi 30 na wo ka kire me se ye nto abenifiri wo na se da abenikura susu ano wo ma ye be 3 years ana 4 years kura no ye betima to abenifiri wo na ye de na sasa ye de ama no na msi yo mate na metu akante abe no wo check ya na ka abe no be 4.5 anke se metu 4.5 million ye de emma no enti e ba sa no me no mantua 500,000 nanye de anka ho utua 4 million no ene de ma no tembe de ma no nana se ma be hia ne ka me furu be duru dem ha ani nyankopon hata me gina nyankopon anim min twan kondompo da biara da and 3 days na abaye kunu aba se abe na one ni kunu one na ya abe no oba ni kwan se otimi ko ton abe ne sa e de ma bra wono ye be ma wo honum enti obi a wonim a obesi su se okoto abe wo honum no na ofre nsuo mako be nsia e bodua wono an kunu no bodua na mse wa bodua me de abe de minim adwuma no obi na asoma me na me yese dia me mpasem na me frɛ nipa korowura makonta no bɔna wo se me fa na sika anya de emre no na me ba wo bɛbɔ amane yese abe no se de wo kunu si be kan no entokwa aba ho nti me mpɛ ntokwa ene ayi nti fa me sika aya de emma me ana baye ka kire me se jiso onye obi mane to abe no ansa na odi msika ye de amma me na ehia ne nti na wo ye de otone abe no na msi yo waka mate na mehwehwe obi menya obi a mema na to na odi msika ye amma me na me de amma ma konta no enti me na ma na me ko boan kwa ba bi a wotuko ye no a wo kana bebo ho nyina na boy bi ohunum sese won na di boan kwa hene onu twa be etwa etuti se yina na mkirim ka chen se o abe sei ene wo ho na wo so pe bi atode a ene yenko ne koto na boy nso gitum se obeto menini nyina ba wo ho na boy ni tuam sika na ye de e ma me 4 minutes se de me tuam ma wo na
na boy bi sam sa be say na gay di ma me na say 30 na no de ma me sa won so nka wantua anwie nka ye 4.5 e na wutua 4 million adenti na obi so transfer dia am obi a wo say kotua wo kwaje 4 million na wonye 4.5 won fa 5 de nko kama na me ka ba se sika no de kosi ye no enti ka 4.5 no anka be me 40 ana nka be 2 afrim enti ye tamse ye no wo de ba ku bi ama 150 ana kosi sante ma yete 5 no ye de efrim na do me ka sisu nyina ama wate ase ana boy ndi sika na ma me na me de makonta sika ye de e ma no ono so ji abene ko ye na andi 4 days na de ni kunu no be ye me no no sa di dua kro na akọ sa boy no so akọ body dua sa na boy ndo so be ka kire me se me na me dane abeno e de ma na ji sika no ta abeno dua boy abam no on pe abeno ne chena me fa ni sika nye de e ma no no pe ma so na fere mi hu ba bia me fa ade chia no aba me ko afun kura na boy no ana me ne boy ni na akọ sa te mo ma me ho o papa ti ase ni ko na me tu o manim se na aba boy ne so kire se o ma ye nto abeno nti se na aba dia o mo hwe asem na papa no ka kire me se o me nko na obekasa na boy we amankwa we no ni nua be ma na do mbe no yeso adwuma nyina e wa asase no so na one ne be kasa so obeje dia obema ne diska na yede aba na ode abreme am so maame si de be ma no se kasa ide mintimi kan hwe ntimi ko tena afie me wo wa be 3 days time no maame e diska no brem se wodo we ya kasa ma abe no ma dana ma oni abe ma na wo yeso adwuma no se on fa abe no enti sika no wode abreme ehwa na me so me de boy ni sika yede e de ma no nti me de ma no minimum asem biem woni uni abe ma no e na ko afu mo e ko kan mo mbe se nko bi anka wode ade ama me anka esese nka me dana ma uni abe ma sanka me na nka me ko kire ne se ade we ni ha na uni aba ade ma me nti ye wodia fa amba ne sa ono onua e na ko afu mo no mko kan enti be ya ne 4 days time ana me ho ana obeka kire ne se abena ode maaye no men kan kire ni nua ne se onko to abeni mfiri afu mo no mfa na sa ase nyede emma no namsa na be enimi ho o ma me na disika breme na odi ama wunua na o san be kasa ase mo ya chem dia men tiase yesa ntimi de mempe didi wunua ba ma no ko bona mane o so wunua ba ma ne de ontimi ye de enko kan kire na me ana odi abene ye de e de maame ampa misimi ko bo na mane na boy ne ka kire me se ni sakudu adwumam wato mbe ni bia to fom enti nya de obetima ko twa abene sisi ama yentu obeye de oboko twa abeno na ye pinche na meto na bema no etwa abeno okonu abeno we ni be ka kire me se onu abema no konu abeno ede edi enti obeka kire me se onu an nya konta bigini so onu an ko sirem wo so konu abeno wa na onu abeno ene ukunu na wa wale sisi ya no uja ukunu no ko wale oba omuni numbe ni nyina yede edi utimi konu ton mo wo ma o ton abeni nyina de ma wo ayesu wonu e wo ho ana obeka cha na mse amankwa mi si enkofa wabe efiri so de abeni ma mi nansi mu se so ka cha mse abekura we ni we kura na de ma mafum kura mi ntimi nsan yede enko kire nti upa sama woni abema na se abeni wo ton ma ye se yendidi yentum firi so nyamfo wasase ma na wo de abeni si wonu onu didi a sika dodo na wo de ma no empanyifo mbrem se betika na odi ate sentika no so a ne wahu abaya ya ante ase asamle mai bai kromo empanyifo ni nyina ehia ni yefre oni abema no ana oni abema no se abene de won ti ase ne chena no wo soma we wo sirem so onkofa na ntwie emre no ge ko fa na ntwie baya ni sika be 60 million wa fa ni nyina so onfa ma no nti meno tete na waton ama no obefa mbefu ni nyina obetu ni nyina ho na mepeja me saka ase o enye mera kwa so se obi aton ade ama anaso ode ama me kura na me de ama kura na otimi fa mbefu ni nyina nti tete no odi ma me nti fa mbe tete no oso wanti ase mianga sasa tum botom eyi sika eforo ka ko ofen so e di asem ko dan penfo social welfare ayifo no ebo mama ne se ana ge na ye de aye ana boy no so e count so be fa mefu ni nyina nti mo hwe won asem ye de enkamaye
aho na mo frɛ me na ye frɛ boy no ana ye ka chen say mmra nkyere sa na me am yi mbotum ka say sika na girl ni de ma me 4 million no boy ni nje na nka won fa me no emfa ma me nche girl no no nko no baabi na me mpe hawo a boy ni ka chen say tama ye be sika no ko de ye adwuma anka mfa so abaso ki yesi ho ne kyena wonte ase nti sika no de nya de obeje ana mo bo letter ma ye say me fa nkoma boy no kwa me alale ne kansa ai ono ani nua ba no na omo bo letter e ma me yiri na ko no bo letter ko ma me sem fa nkoma kwa me alale say won fa be na wotwento mbeni nye de emfrim na won fa asase no emma gay eno kura no ma fa na hogro e ba na me kwa me alale no enkasa ayi kura ba fio ma me ko chia no kwa waka chem so obobo masum e wo sa me wi muti na me sa na dia me ndi nhwe na asase we na abadia ene ye de koma kwa me alale na kwa me alale eto abeni frim oto men ma ko 30 frim e ma sam no ma mu nyina ko hwe woni ni nyina na kwa afu mo wo be ka kire me se abena kwa me alale ekoto abeno wonu abeno so nyina se no na me ka kire se wo kwa afu mo wa mfre mama ya anko anka woni me kwa afu mo anka me ka kire kwa me alale se abe we ni we na manko aton ma me nti wonu wa se na tuwe no ba na me so wo nyanti wo se ade wo fie ye na woni ne kwa nti me de minimu hwe nti ko ka wasem enen konko tingoda ya ka asem nyina wi ya to abe woto na ba wi mini problem bi meto metewa mi pia bontena na ge humia nana wani ni asantemani kroma mi ginai atem die kwasi onye ne hwe abena atwam no kwasi abema ni gimifo no onye ne hwe no asem ntio ai bema gimifo konkon se wagima japade onye ne hwe no amsa menkasa wadima temsa to aso be 3 days mankasa na wei ana minia no baabia na wotie na wo firi mu no bola ben bola ho na okotena ho ndo okotena ho na mitimi fie na mididi sana boy bi wa Yesu kromo wo ye mmoa afumu na afumu no e ba be fama duane na yi won ti me pama aboa no e di na ko ka kire boy ne se won kikire aboa no na se de aboa na se ye no onya akora obepira no nti won kikire aboa no miduru efio se gay so afuo na meti no maam na sifie nhwesofo be ye miensa obi ane ne fie ena eboso nti mai bi beje saada na anka sese ka memetena mo ye adwuma no obeje saada nto obeje saada no na otufrim ana boy ba ko bi wo ekusase ne friend Hamza ana o ka chen se me fa saada na ma no na one na yire nye de entram na onya ba bi antena nam so me wo ba bi te mpapa fie kakraka nti miade a metuma nti fa na tena mo na Hamza yire ne bobo mama ne se edana eto aso no obi ye dan no mututwa ngura ye de egu fi honum aye prapra nti me de ho ama obi ana nam so me mfa ma ho ma obi a na ho ye obi dia jato na wo so pedan no ni fie no a se so ko ye no tenam ti jato kura ka so ko pedan na me kura me ka chen so fie gura dan de se ye ni ye ne tenam na asa be gimi dia ye de aka ho na o se da bi na mebusa jato na hwe na mebusa jato na jato se da bi on fa ho ma obi a mai bi woni efra ajamba na mebusa ajamba na ajamba aseo amankwa be ka kire se opesa dan we ye de aye atenam na ko aton chen sha yere aboso nto wonde de ho ne yere e de ma o mo se o mo nye de o mo onye no ntram am so no problem aho nya me lai na me bo Hamza yire na mane se ba bia me di ama wo no en na ye me dan ya sese metram yi adwuma nto de tena enum na ye wadwuma o mbe twetwa ngura gu okra pra o side ne jato na nipa kro wi a obe pra ne die nti me di afunum na chi ko en na man ko na firi ni fie no akwa ajamba fie o honum no jato yire no ete ho ano aso odi atem jimini na wo fie no kwasea mpanyin no bema jimi kwasea we ye bema ya nwono kura o ye kwasea bema we ye yalefo obi anye ne hwe no to no odi ate onim se ne ba nti bi dia bua na chikoduru na mbisa sa amankwa na dia na maye wo wajapa dia be pa na magia wudi matem sa na wo ye de hu so odi watem me pama bua no
akọ ne wura no aha mpa kire se wo kokoto so se wo di atem kire agya ma ayere no anya agya ma ayere boy bi wo no amza ayere jato yere ya enti wo kokoto so sa abankwa ni di atem ekire jato yere wo ye da na hu se sa atenie ne ye wo watenie ana mpese bi hu wo kan ya no me ko nim direct se nana amankwa na dia na ma yewa udi matem sa 7 so wajapade na abedi mu a mpanyifo wo ho mo ntrase no mo nsi ajapade kura na wo me ho no na me forward de ma na nya atem de ne di be matem sa nana me kai sei genu sorry ye no matala nyina wo me wo videos nyina wo so matala na yesim kotwa estu anasa yi no mo hwe wo maase wo so matala no de ma pem dan kwasia be ma jimi fo bome amankwa de opem dan ya me bie ma no na me donya me na ma ne sa ma no po doctor for no ma no hunu ti say yi no me ko enne fu ama ha no ewa ayesu kromo da ne wachi na menhwa de enne fu mo me ko ne nie enne fu mo no jataba uhu de hwe ma me mpa cha fa safa enne fu ano mintimi me ko enne ma mintimi so a o de tena se to aso uwi a memo ayi photo ne nso a kire me good doctor for nyina ayere ewo dance here ma se doctor e ka chem se ne nkokotwa ayi no wonye de wonhwe nti obubbo me sa enti ayi atade na wo so de mia wo no omia me eno na ama bibi abefua ho ha nti oya no de mapem dan no obai no de wapem dan pa wo jiri matade nyina tete to wo yes ano man tene me sa de me kan se girl person me bono no chimi tum anase me nyama ne because wo agbaye kitikiti we untimi yem se abra me yire te ho na wo yem se na asie ne se na mra wo ho me de be fa mra kwa so se oba aburu be ma de na mra no so ye de e kire na me call police station anajo no ani me san kwan ne matale no ani me phone no da ho keeper so police phone e be twa ni nyina video ni nyina do ye ina siare ni ba ni na e wo mo sisi na me de ko kire na o mka se wo menko na ya me bo a ade chia nta ade chia no na me wo lucky de nya me be ye de no aye wo bro ne baba ko se wonda fie ana kora no dwane ko ni nya be ma no ho efie e kotena ho nto kotena no wo se ni nya be ma no won tia se ni nya be ma na age ne ba ama won ne tie nto odi ne be ko social welfare for no ama ma ko kan nto odi ne ko ho nto mo kan asem na ana me ko ka kire police for no se elipa na waye mi se no waba nto wa na police for no ye de e be chi no to mo chi ne ko police station o duru ho no siade ni ba no e wo ho dia man kwa we ani siade ni ba no e ye no anja asem ketoa omo ye de ai o di mamna tempa papa se wa ye ne dai se ono ka asem na wa manan ka asem no be chi na ko no wo se e mra omo mra na ye wo no be sre ayifo no se o mra me yi sembusa no because de wa ye nipa ma aba no de ni kwa se ye ma wo ka asem bia wo ntibra na che se David ye amankwa de wo wa wonya ne hwe kura no odi atemo na me pese bi noti bibi ntia anokwe wonya ne hwe kura no odi atemo wo se wonya ne hwe no odi watemo ne kan che ko kan no bro obu baba police ni ba ne nso nye ne hwe se wo eno odi na tem se wo be chi ni ndira me pese mi no tutu ndokore enti odi atemo ye na omo ye dai ana omo de ne koye nti omo koye na me frem papa na papa so yare wo sirim nti wa betra offense ho am frem papa se papa asem na da bia again no edi ye me ameka no mama police fo abefre na ba se o me kire ase se me timi baabi na ya bro mi sei ana police fo no ma me forms na me call hospital ana o mo check mi nya ana o mo ma me nduru no mo bom mpane na o me ka se aduru na me de fefa ma no so na o me se min ko twa ayi ne fanye de enfambra na papa se ne ma ne nyina na wontimi ma saade ne yede enkoso nti obeba police station na papa ne yede obae to ba police station no no na amankwai ne ba ko adanfo honum a wo ye police ni ana say no say papa me hwe de ge ye a enye fe na mintimi nkokan wasem bia nti papa wa ba hwe ne be ge ne yede emma me na eka bia wo bia na mesom na yi atoyie na papa so me ba no o papa eye abusia pa ana meseme ba nti mehwe asem na ye de aka ana okogina ye
ana obey no nti obey no na police ni ka say on tua 500,000 50 series ana papa tu no botom etua e nti otua we ya wo mu jana na ye pie no ana boy ne ka kire me papa say aja me da ase na sika say na otua ya wo yi ga no so me tua 50 series ana de ma na boy ne say oh ana ju 50 series e ho na ga we busa papa ne say e di sika na otua ma papa yi ana boy ne ka so obey wo mi ana me kan me na ka say me yes ado no nanso so adwuma mu na ne kyese se nti na ma papa ne ebe wo wo se je bi won dia say papa no agi sika na free boy no boy ne ngi sika na panyin boy wo fi asa na eba amankwa unye me papa wo no number ho o papa nyon ne wa hai ni papa no wo sirem wo yale ni pa enti obi a ye yi na free police station se ya no ahwa 129 kra o ka asa no na me se papa me kan say na papa say oh asema nka bi akofi akosisi e mamo ana wo yem se dia na me dufi a mere na maka asem no ana police fo masum ana monsanji nipa no na monka asem na nyede emmaye na police fo nsa da me papa 50 series yede emma no no moji no etena ho na yede ye kofi ama de akyin a amankwa be efiri police station wo be durufi a nana kamintu firi kronum kurom penfo ni nyina wo agese ntire mu nyina wo kwasia bema nani chiw nani enye he jimini na wonni pa kwa wo ba wiase he kuntro wa kuntro kwasia in fact me gina wo hwe ne sa na mse me nka wo hwe me mfa me san ka wo da me mfa me san ka wo da bema bie no a wo be ne sa de we ya amana jawda na reto wo nyame me nka wo hwe at this point gina ho amankwa sabe ya mi wure mfi sa temye yi a krachi yi kan ni nyina wudidi no ani anad at this point options ni yemienu a eye ane b eye debi atenie jimi kwasia umu akchia ne de keke ka ho ni nyina no udi krachi sa atem no dan ba cho minni na atem mboda kan da no moto ame boy nko o meto me ho ame kan bi kire wona ne ire na no ka na ya na jo 11 o'clock baba unni na atem da ne ba cho minni boy yo to ya atem da unni na atem da ba cho minni na atem da okay mienu meba me mo akwan anu agasa mienu waso krachi yata adiem emia de na pem dan enu nti no ma ye be kire wo no na me pa chi wo ble yo to hu obeto me na mba hye mechi ma wonta afu ba ko hye mechi ba ko timenu wonu mom ne be pagya ne sa wo firi soro ho ene to ame ka dan ne ho asem ne dan wura no e ka dan ho asem no obeto me oto am to wonu mom ne pagya ne sa ngo obebom ene dan wura ne kan oho ba to ma ho na mba hye mechi ba ko nso kura kita me nkura ngeto adam ne sukwa na eme operation enche o de ne pempem dan me pa cho de mi ntimi mfa ne pempem dan ba pa oja metimi ejina ne enti die enti ne o me echew me pa cho se oto ame ho no ada no oto ame na akura ne hye mechi ni wo se me di na tem me ne odu wona na me ne akuya no dagate ne okunu ne ti ho eti eto na bla ne me di edan no nkomo se bla ya ba no ha be kan kire ne se wo ma me ntina fi ono ni me nkasa eti nya de so ode edan ne be de ebe ma me san se wonu nu fie wula dan wo fie ho eno papa ne de dan be ma no no nu be fie ho obi one me nkasa de be no be fie ho ti won pene ma me ntina dan no ti asema me free ma na me ka che bla na ne se jeto me mom de jama na de dan ne ma ame ti se oso ma me ntina ma me pese me hunu nyina so a odi gina aye ma aye de che nyina so ne se nyina so ne so obeto ye sa na ye ka sa asem no eno wo se me nhwe yi wo de me hu an so ofi mechi eba efie wula ni fie ho eba amankwa hwe yi na mse maye ode di ade na maye wo hwe ye nti opagya ne nsa sei no ena jeto no ye ne se wo na mebo obi ena me ka ti hwa na mpagya me ba no keto na osi manim me so na me bo we ni so na me pagya keto na me de ne bo me bo eti jeto no yire ne kwa na je de ne okuta me no ena ode me ye de eko ofie eti me ko na che na ne yire elbesi mechi so mo ka che ne yire se me David ni David mi didi David atena ne yire so firi soro ho ebe to ame wo je to ni fie ni nyina so a wo me de che wo ye de me mabon
wose ma bono na wa mono me pa cho me mo no wa mia na mfa na mpempem da pa cho de mintimi no kwa pa me pa na no wo bo na no so ma na no hono papa me kura me tuo metimi abo papa yo ti hoi at this point farmer nkwa na fa David to so aha ne ha yare sa ma me wa question ne be wo no ona wo yi ano ensem no bi wo hodomo a se ya hwe ne yi a ensem no bi yete se bola suja oko boku sese ye ya ehonwo ye musa ye ho se eye die ntia ensem no bi hya ase keten na eforo obeti wadi no na ye wom nti sa asem wei ba bia sese ye atumi aforo a akwa akoduru no de bewie so ane se ba ko anwu a ba ko bedem ba ko bepra na ba ko akodem damra eduabo galo wei de pim na wei sane akire no de beye bia we will reach there you be drew ho amankwa nie atiefo David ensunie tinomu amankwa gay nie boy nie boy ne say gay na holdu no ede na pim dan amana no honoin ne koachi eye ne ya ema sesei doctor krase won kwatwa asiri ewo maase na yenhwe gay nie boy nie monye comparison na monhwa de help her plus doctor bidu monye comparison na yenhwa de atiefo momfa monim fam wo se hwan na ka kire ne se obowa obebo di bi no eye hwan eja jatonu awai me pa cho we kula na so owa ya su osisi ye na ise wo tu akotena na kula afofora ase sada no jato ka kire wo se wodo nsa kage no obebu bi jato yire ana maamdo da wo sisi o police fo no be free wo e de court ayi no offense no mbe fa maamdo be pa ma chewo e ka kire me se minjai chiri ono na ka kire me se minjai mame fa me sanka no maamdo na jina finfin jato an ka kire so wodo nsa kage no no so bebu jato min te sa asem go kura da se o ka kire me se me de me sanka na ono so e bebo me kana ka mebo na ma jato ene mako Mama nya me first interview. Dr. Hepa Plus abedu. Na menini ni me nkomo kane. Mi wia meba bebusa de di duabode no aba na wa kire me mu. Wate. Na me what time ma. Me ba cha osesi a David nso yire wa ha. David yire nso wa ha duabo galo ni mu no. Yesi David yire enso abo amankwa nso badua. Na anu siremni abaya bi a obaya nim ha ana musa ze he abaya na de na unkasiremni siremfo de nka duabo de anyamula o se hwe bra sabe nsuma betra santimam entimen nsuma sua santefo o kan se ya na me ra ho adentia asantimam no oman no a wabamu no ni wura ehun se duabo nye no ni wura abreduabo ya sese ya ye kan ni sei sa wo kwa ahemfie na ye kan asem ni edi nka busa wabodua wugitum ane a eho na ya chiw de dua ma ye dedua ni mu ade ya kase obi ye dedua mu ade a kire se ye bo ho ka bi wo hokora ye giw nwan ade ka ho kire wo ye wie ansa na yakwa asem ne so ni ato ama apedi ehunufo se monko dane maye ansa na ato asem ka ne so enti duabo no enye ensuso duabo so encourage duabo because asantime awurachi se okọ mpanini animu a asem de ehia na edu ne yede bonkuro ene yeka good abaya we adenti no akobo ne dua me modu dua no waye ndai ono na abo me dua edinkan me na mampa mfi ana de o ka se ma bolu dua no ba bia wono sese nsem no doso man to aswan kusi
anka wobɛte mase ebre nso nam de adwuma nti na mebusa wo saa no ono de me number ekoma obi wo baabi a wokoye no ne madika de nsa koma ofen so se wayera se memsi mekunu nti wayera wo mo hwehwe no am sa no obi a wayera wote aprapro so ayi adwuma ba no hia me nti ma ko busa na chiri kwa da bia me ko afuma me hia no so wokɔ nti mo wana number bi frɛ me e frɛ me ana obusa am se David nie nam se ai no se ajajem si ba David nam se ai no se unima fia mankwa nti na ayama dwene mu na nam se afia mankwa be no se afia mankwa na wakɔtena boayenkwa a ono oyere ene mma atoa so se mo be kunu na ma na dwana ba papa so no me 3 days ma be kunu afiri ho ne number wa asisi ya in fact oyɛ hwan minim nipa koro minim nipa ban enti ho no na me ka chen se onim nyansa se me na se masi na wo frɛ me mbusam se bia sei na nipa na betena honum na wasan frɛ me dia ana me frɛ nsuo emma sa nipa koro se nsuo na wo ahyem 3 days so ba be kumi dia emfa ne mra ne mu nipa koro because me ye obi abɔ ne me nam me ye madwuma na kyena ko obi akokuma to atwene ba bia na me ka dia asɛm te me wo frɛ nsuo bɛ ne ma sa nipa no me friend Antoa na ofre ma nipa no e boss nipa no bia Saudi wunim nipa minim nipa koro edo ofre wo ka sa asem ne ofre me ka sa asem ne yede e kire me ana dia irezi ba ya amankwa no san se me ma bonu bia no asem ne ko court wono na ma asem ne ko court ana judge for no e ka kire se pasem pa bi ka na dia wa ya abrantie no enye sa na yede ye nti ye ko bi a judge ni no wo yo ba na watu asem no ye se bra ana wo ko frɛ wo sister ana mo konfo na mo yi nyina ba koto ebe ka kirem se o sere me nti asem na minjai ene yi kofie ana mbe yi kofie nti bra na o dire ba ye no e ka so obedi asem na nti we na sa frɛ bra na ka kire ne se me abba honum se yo mbe yi asem na abba fia nti won frɛ ne ba no na ne ba no mo no bosia no won ko hu lawyer ni no no ne kan wa asem e ho na bra na frɛ we se e ka kire se amankwa mafio na etwekom de me e wo mfo so sisi a record ni na wo mfo so sisi a na obi na afro obi a yede na unya record ne no mpacho de ko ye ne se boy ba ku bini ni tifie nti me je ne phone e ye call nti me je phone ye call no ma mfa sa phone anyere ankoma nti me phone ana obaye na me nuho nti me phone bia na ya na me de to ayi out se de be ya obi fra me be fa ma hu se asem se afre no ma ye nti obaye no nkola tam sa phone no e de ma no na boy ni ko fie nti wen so ya no ko boy no ko je phone ye ko ndo ko ya na boy no so etam phone no ma no nti onim se eye boy ni phone no do ko ye ko nti asema bla na be kan se akwana na ni abo no metiti ne pa bla na wo be yi asem na ba fie na be kan no kan sa na me se o betiti mi a many problem sa court asem no se waje 5 million wo ho se ye twam mpa cho de wo mu se 5 million na o ka se ya magisi ya twam no obe pa cho de asem no ko si papa bi wo ayesu wo waje ana wonye me kire wa me pese mi hu ye ane ana da bi na watwa so waje 5 million meje okay odi asem ni ko si papa ne so no odi ko si papa no se o pama cho na de wo ye no wanu se eyesa ka wono kra no wa hu ntem nti osere nti papa no be kan ye no sa sika ni nyina no me jare che no me sese ka no hospital ka ana police fo ana me call machine nyina no esi be 40 million yese wo si wo ska ya obetete ama amanfo adi am ye de gewe ya tum nana me ba wakasa nana me papa no ntimi pese ubie phone last no mo bia o face man ana ye ne o nyina no o meka gewe asema kire mate oba odi de say for record sake bra we meba tobo for record sake ye from say Mariama de Ademu Mariama Ademu wa bo amankwa adua mboni dua why no abodi dua ne ba na didi matam se me hu fi me hu sa bodam ni me hu sa preko odaka mu me hu sa odwan me oba fun te se wo emom me di yawo ebodua te me ka chense se wo abi sama sam men fifre sei e de ama me akoje admission amount enne wa wie ss be ka chem se me hu fi me hu sa bodam ni me hu sa preko odaka mu odwan me te se oba fun de a ena se wo kofie no nim no san su adwale a antwanya ma ne mpua eye entu frɛ antoa mpachan
na afiri mpua ne yensuo ben oda kokoti dwom ti wo ko nyina wo hu ni din na chese wo rest dia bebo na ade na wo bodua me pa cho ya akula ka twa we etimi bi anu ka te mimi hu fi mu se bodam ni da me ba otoso mi nu kra chen opanyini na oba bia wa meti o kasa mse me hu fi nu me de pe me mada achen me de ahwa me ba medical doctor me na wie me ko postu nu wona me ba otoso mi na wie ye e no won second year nursing training wo so ikobi apu omo amwe ai medical doctor bi no omo amwe nursing training bi no enne ma wo bodua no se do si to me hono da omo no omo ho nyina na e ya hojude se enu nti na ma wo bodua na mde boni dua no obi aka kire wo se wo hu efi se nipa kro no yekọ sama na hemfie so o medware wo ade na ene ye wanko sama no na dua mom na result to so bebo yawo sorry Abigail betna se ade nti na maami a obetumi awo na ubie wano na obo o ka kire maami no se sebe ne hu fin Abigail ade nti na ayesa Pacho enyo na mekase ne hu fin asam na ekoso no maami frɛ me ka kire me se okọ ayesu ofi wan kwa ho kwa ayesu akọje ade obi ho ama maami ma enkran kitu akohia na rom na mpaboa e de abọ na sum no obi na nipa na ya dancing ana me say onya abote do ntwa asam na kodi police station nti se duru ho no ma me aka asam ni na wo police station no se wate nti asam ne call police station ho no ase de na police for na eja me maami ne de na sister na ya ma na ma homete ana maami bie ma no ka se wo mawe a mo ho afiafin etimi akoyi omu na mpaboa e de twa maami ani so antimi anka hye an kyere nkora no abetana ani mi sei e se bedidi maami atem ana ono no se me sei ne ho fin nti saa de a saa sem na me kan ye ni mie ma no nka saa sem ni nkyere obi a bi ana odi bodua no me manim de wa mum de asem okasi manim no nti ne na o wa modua ne wo wanim nti na o twiso no ana me maami omo hye se omo mla asem no so nti da Monday na no pa na me chi ba mienu wo ekra na se ho no ana ofrem na maami su tue susu bi na ofrem se omo diska no ama ne ka nti yenhia enje na me suo mate nti ba be 9:10 ana me nua ne sa frem se maami apie no mu hu beebi a wafa ana me se wa apie mu beebi a wafa na de ntina di nkan frem ya no pa be 6 mu ho no wan kan hyem ne ampe ho asem an kana se about 10 kwa kuba 11 de hefa na ye kwa akom nti wo ye de hu se maami na bodua wan na ka kire wo e ba sa no ye kọ ekram ho no nti ye kwa ne kwa mo fa ba ko a asem ni si police station no wo ho no ni bi ne kọ ne kura se ye hu me maami na ba pai se obeku me maami nti no maami so apie afifie ye hu beebi a wafa ana papa ne se ono kura no kọ papa yi ho ekoka kire ne se nkomunya asem no munya bibia na nkomunya asem ni mna afie na nkombeka papa no edidi na tem no papa na wo ase ho ni didi na tem nti ho na ne yele ni be yatum se wabọ mi dua obeka no wo fa nanim so wabọ mi dua na mo fa no so bo mama ne na misiyo mate na me mom de me ma di na tem atiefo asem we ebetumi di asem aba se oye ohoho na ukọ obi kuru mu a ento abontempono se oye ohoho na ukọ obi kurum se wo kodi pa meme ye wo ho akokonini bibia wo beka se wo hwe asem we ya amankwa obetumi ahwe nyankopon anim aka no wa afidie iso nananom etie ahonhom a wa afidie emfrema mu etie nyina se papa we uni natem da ewo wiase me pa cho mi gina nanam anim enim mpanimfo amwa atiefo etie mebi ampanin koka bia se meni natem kosi adana omo ba me so anadwo bled 10:30 go yina wona ne yiri tena moto so betu me obo anko mu fra yesu to ambo anko to mu buka afuna ne so mu di matemba to mu di matem no mu siane nti udi natem wo mu di matem se ye di me ba
yɛdi me ba ana me so me kyerɛ ne sɛ sa me yɛdi me ba me so won fa so kyɛ wɔ no a na ni abɔ no e ba twɛn de me kan David onso betumi atena fidie yi so na nanom etie nyankopɔn anim ahonhom e wo wiem nyinaa sɛ abaya wei enya tete na wo ne wo yere ne wabusua hyɛ da tumani asi ne so sɛ mo betete no e wa Yesu ne bo ahenkwa nana krobia edinkan me ka me pira amani ba ko pɛ amede na masase so amedwene mani ane ka me foro de baaye ene nsu ametra baaye sabayo ne ho adwem bɔne anase madaso mo ho da ya ye bibi atia ne da mami nkoduru wo bɛkɔ akoduru menka sankyerɛ me atiti again de ma famu no krobia o frem kuro no se aponte bema min ko to aponte akodu akrabia kodu akobusa na aponte bema na ni abo a ode ne beba me ho me no bia ndim ndi nkomo obwan kwa ho ba bia wakotena no wasa de makobare police station ama ma cheme akora na wose wode mbabo abo no abura se no phones ni na desia akora na ko school aba mo de amma no se on fa nkoye train no e wo police station sesi ya asem wei adofo esese twa wa ha muyano asem wei esese twa wa ha asem wei onum mienu nyina no obi nim no korekan nanso obi nka montie asem wei ho bada asem wei ebetwa ewufia ha ya enko baabia bio wo amankwa onsamo a wode baaye sɛ obenya wasomdue na watena se na waye wadwuma enu ne hia baako se duabɔ a abebe ba montem dua no etan se ne mo boroboro nua no etan ense se mo buru nua enua na mabɔ no enye se mo bɔ se ye behwe ama eno afiri ho na wo wonni krachi we yatembio na krachi we on kotete wonso wabrabo bio enti mo be sign treaty ewa afidie yi so ewa wiase ne amansan nyina nim na wa wo be buso after say ya dane dua na wanya wasomdue na wonso wankodi di krachi we yatembio ana ne yere ubuso a ene wo sa nipa kro no sɛ ye asantema ifikasiem manhia kro a ye do bɛkɔ asante ma anim me hodie se jane tigu so a uwia wo bɛbrɛ wo ho ase enti wo amankwa de di kan ka na hyɛ me ne matiefoɔ nyinaa bɔ sa asɛm a wo de aba bɛdan ye ɛyɛ asomdue nti sɛ ye ka asɛm ne wia asemboni bia machiri bio ka fa kire me matifo nana me pa macho nana ne nimpenimfo me da mo asenso me pa ma ho 20 ana me de beda mu sane se me ne me manketo akro enya ba bi ntena eya abrantie ne yire ne menu aba ma kwa me alale me nya ba bi ntena se me tena se me ho to me ni boafo bi aso wiase ti mo ne maboafo ntina me die mrika me de beto anka me nya me be am akosere abosese tu aban be sia na awotwe na bosumi ni me nya ska nkutu aban be sia ka me nam ti obi kuro so se bi o me nya bodamfo enti wo hye me bosse me akwasi David me chia ni na tamoda na me chia no nso kura ni atam so da enti wo hye me bosse se ye ka asem we wie na twa unko hia obi enkobo na kutia e me enkofa asem ma hye me sa abo no me hye obi mpem na kutia na nanso me nya bi nso mpoda mate kwasi David nana won so hye me ni matiefuo nyina bo e wa afidie yi so sa asem da ba yanim ha akokɔ kom yaye baabi anamo twe no mo betwea mo bese mo ankasa mo ho adaaje a esese nkabo di kopesika time is money na mo de nenam ha enti hyameni matiefo nso bose asem na ba yanim yi se ye ka e ma asomdue yi adwuma wo be ma sa awura we nso asomdue unkohia no enkoka de enye nkyere no e ma enkofa asem ma yo nana meda wase frize me ba wiase minya sadi bi da shemebo me sha obo na so no kra da mu no na nko da di kire wa wo de kro da to me so minya bi da
What's in my family fight? One out the Miko, Nanyam Doko. The way you my jayacho. Into some boss say. Michelle Bosse. Sa Lucrena is woman. One day this a me. My fana dear. Message me boss say. Asem we ye ka. Emma sumdue no bewia. Unkosia no nkoka bibi mfa nkyere no. O hye me bo. Me ni na time da lifi wura no. O hye me bo. Nana, me judi. O hye me bo. De otimi ya na buruwe. O hye me bo. Hye bo. Eye. Piafo. Me da se. Ma bedwafo mrem. Ewa asebue ho. Eye abaya sikotna. Eja kwa me frowadwa. Na oba de chia me nso mrem. Sa asem wei. Esese etwa. Edua wom emme no esese emme de bi wo ho. Emme de bi wo ho. Ebi wa asase de so. Very good. Oh, right. Watching the police station. What am I been go see place I just can come. Enti abeno da so wo ho. Me pa cha wo. But si press e wo kam. E da so ye wa de. Press no dis infie say. Me pa cha o man fancy press me di man pa ko so o man miscan fan man na me on koto. Ni pa ko so yen koto. Enti oje say. Me pa cha me je 1000. Say on koto e kura say abede da so si ho a wo betumi anu ade. Me pa cha me nkoso kola wo se me koso a me ye ba me. Emma say bio men san ko wachi. Wanim na ye nko. Wo tie de me ka no. Good. Enti say wo de beto mu say emfie num wo no mo nye ho konta yinu frim. Eduabo de wo ho no ye hwe nyi mfiri ho. Nya wasumdwie na tena wo to so eye wadwuma. Wate? Eye. Ewiase no ba bia ye duru no se wampa asumdwie ama wo kra obewu ntem because uni asumdwie obedwendwene. Enti me wiase a menam yi se wo peminua me nso me pewunua ene nye nuane de ani ni firi maame ne papa wo nuane de waye wo ye. Enti menam yi se wo yem yie a wo ye menua wa anyem yie a me nka me ho ma wo bio unyame a bikume obi a wo ya de ebe ma me pressure ebe stress me na me tumi dwene me ho amanfo ha wo egu mi so e ma dwene ho awie na wo so san de stress ya beka ho me ntumi first na ne e kasa brad sticker down water se ntisa bia wo ntisa bia wa wunua enso no oprawo wa wunua wo enso no oprawo na sa asem ya ye kan kwami alare ya o wa yesu asemu sesi na asumdue ba na wo de oso ye bema ena ofiri kusasi mem abetena yesu a sabe wa wunua wantumi anhwa ma asumdue ama na ye kesi na wo ye wadwen so obesan akotum gabiewa ye be kire so wote asantemem ate na asanteman so wura because se wo hwa sasem wi ya enke twantem owura we wo se me mpasam sika me de ye yikura 4 million no alare ji na nka fa anua na de ma no se membre minua no de me ka 60 million enti ane ye magini nyina akra enua good de odi ye onua o mehwe agosi alare o mehwe na nko pese okata so na so kwa me alare nka wo de wo ye boja wo unua ba pepa ni na asem si na se ka ma de asumdua ba wo se mempene je nko na unua ndia yo kai wo kuta nkora wo nti sa nkora ya ogutai se unua yi ba ni ho sisi ya hwan na ehwe nkora no hwan na odi nkora no beja wo na ho ho amabo obi ma so mu bie ma no aduabo sanka bako ba bia ma ho se ye dan adua yeso obi ayimu pakapaka de na beto ho na oye de ho hwi na enye yi a na fu etan na yetareso a nka obeturu duabo enche me organize trip to Antwa. Yes. Me kan we fidie so na mama interested people ajoin it. Yes. Na ya fabas ya kese na ye ne nananom akasa na da ye dani dua no ye de amanfo akose monko hwem de dua tumi ye ni. Yes, for ni ko hwebi na ja ufiri oba o fo no se wo dua da hwe na krokuma mu na mo krokuma so obi ani obi asem krokuma mu obi ani obi asem nsem ni wo na di nkomo a me no na krobia na di nkomo a kai hu se kwasi David beti David nso ko di nkomo a kai hu se abaye nso beti enti asem no na mi da nyame ase be pia kan san kan na entwa da ye kampo mas ndua ba no we ko di nkomo a ye ko be ka se empene
we sa wo sisiu hwe bia bon na an start we so we kun bobi de se sa bia no madan na yeah a better time no a better time no wa mo ba ko obomienu sa bia no o madan na sikaturi san ba be wo we se me pem wo asem bia bobo mu bia fa misika mame na bia no ko wo so ma obi aka bia na asem wo jimisika bia no so da ho ne benya hwan mo sa bia no da ho eno achi ne anchiw anso mo we bia no ma bobia we bia no ma bobia we bia nti sa bia bo na mo boroboro mo ho no adai eno udi ni disen amankwa afia mankwa wo ma amenie wo se wa 7 na nim fifiri Abigail yes o se na nim fifiri ato bibi kwa mama oda wo ko school se o impo na so to nsuo po na ma wa ye bi asa asem ba won timi fo woni anto se o ma amenie wo ko je ni padam edi na tem o se wani na tem odi ne matem ne ma no de mpabo akobọ na me no asem bia me kan no kure opa na oka no kure opa na oka no kwansa yo nipa ne mpanika eya asante fo say no kure bia san nipa ne mpanika sa wotu wo kan no kure na me kan no kure no wo ho ntia de tell say no kure san okay no kure li wo ho nipa ne mpanika na me di ma no mesi no yan kan kire o mo say wo mienu say some pass wi ni ya o mienu na asebenya yeah so am mpenso de a ye jade betom ne be kire o mo say asanteman so wura me da se eja oba de chiamen so bebem obo wo mo pa nwanwa se enese bisirimfo a enkani ekusua wodo firi wo mo ho no sisi asesa se sirimuni ko taataade na wonu ekope bi atwa wo kwa me pemi nua ne de na abi wuyi foforo ma na onye da agisania onua wensu nyitie kusasefo na minim se kusasefo hene no anaze kusasefo pani na bi ni mantem ho de a wei ade ba ko ye me hu pa wo mu eye duabode no eduabode enkum ba akofo enkasa me na mabo nti no mabo awie mawie ebetimi aba benya wa ankasa enyawo ebetimi enyawo ba enyawo ba ebetimi enyawo nam nipa bi a ekana na aka wo enti duabo yemfa ni agro senia na David yire ekan se akwada ye didi na tem de obetun ya ne se obebo ni dua ewom se no kres wadidi watam a eya nanso watani a odi ekura woti wo fefefe wani ma fefefe ebusuafo wo ba na wukunu eya de na wo be ka chense wonja de wo ye nso aye kunkoti edi echie eburu nua na ye mu se edua wo mu se nipa ba ko ba ensai mu nyina o etumu ka dane hu obi obodua no na eche na kasa nso ewu on aya no mu se nipa na afa kira ko dane egule so nipa ne mfa kire nkonko dane ngune so nemo no ono ni suba boni ni nyeme bi owaye dada ntinu ena ma obu odua nso de akano aye de akano tumi enjase diabo ise diabo ni kwada ba beda ne wedding bio se adane birthday bio minim umi enjase echina ade chi nyina no ne diabo ekoso ne diabo nya de papa wo se nipa da se ni onfa ntu abrabo se onye diabo nya de papa ena utie akra ma mene ba ne kra ne kasa kire se enye sa ma mene kwa no odidi na atem ne mom ne ma na me kra metie yo se wu obi ba aba adimpa boa na so wabo me ma me kra mpo kekan djuma me di bedi no insa abofa no di pa se wo so ntwo madapa esa no pa se wo so ntwo madapa esa so ma nya de na ma me panyi de wo di mpa boa kodutwa na ye den umwa de ferade ade ana mpani fofo to ani ama omumwa de na binum fia on munja sa subani yo na wo ye wokan honkra na bi ono mumu amodua wo ma me no sei wadidi matem odidi watam no wafa ne ufa ne sa wo ba anka wo fa sa asem wo ehye wutim konko boni dua so wafa ne sei ye wukunu ne mprada da eba anka wo fa sa asem wo ehye wutim na ya ade nso wo ntan eye ababa wa na busu afa na so wo ntan one ne mba anka wo modua wudi papa na echi apa no hwa waye asase nya wodi abanya bodia
Ena abayewa krampo kasa kyerɛ sɛ sɛ yɛne break krampo be ware wɔ sɛ abusua yi mu krampo anka still no no what into problem ne sɛn na munya ni sɛ ememe binum sɛ mo ne matena na sɛ awaregya yɛ ba na mo twetwe sika wɔ mo so na sɛ mo bule wɔ mo yɛ wɔ ma ayakayaka de no oba so mpo bi wa fo kwan no so fa ne kwan yɛ ada ma sɛ wo wiase mu be ma sɛ wo wiase mu ana be ma san yɛ oba nso ensan yɛ oso mpo bi wa Ghana life manual onko yenya sɛ yetumi twisikan awaregya yɛ ntimi yetumi twisikan twehwɛ yɛ nyɔnko nipa aye hu sɛ nipa ne etwitwa no ye hu sɛ nipa ene etwitwa no omonja sanse no mo kekeka no obi ampɛ sɛ obɛka no kre enso yɛ denya na no kre owei yɛmfɛ nsuma na mo siesie ne nso no omo sankɔ na mo nkɔ yɛ saa eto jomala odofo midu besia me social story like na chef mama na mo outside nyina no omunye bie de ehwe media ne kwemblens mackerel. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.